Bimobibia chi mobibia akpaba adofo abusuafo menuanom aye modofo Queen na matnasi amede story ebrem na story emuode ba me poachew anase ansa na no like ma me subscribe na share na Facebook when me notification bell no notify say bia videos anase updates bia am sabeke bia no so benye bia de ahwe me fa nko aye abrante ne yiri ache say ne yiri atso sikan e de shabrante so say big yakonko shit videos ni pictures anyhow o si fa de sikan ni shabrante ne sa moja plama brante na dofo so wodi aye tintimanto school kwa na wodi bucket ye dware mu bi e de besi aye ne nsa na se a moja be gum no adofo anya makra no e be ye half yakonko tie ekwaye fa so ma ababawa otu sikan e de atwa eye ne kuru ensa se bi eni abrante ne nso enu masem ne e ba nso modofo mesa kire ma adwene e wa kire bio bibi ha obi a onuru manim atiefu anim awura ade we na wo kasa gum ben no fo ano ben no fa nsa gu ade ne so faguso o te say pacha yo ye frau say pacha ye Ernestina Amongba Ernestina Amongba pacha Amongba o ye die ni Ernestina pacha me Grushi pacha wow kasana pacha ufri hin Grushi krube pacha na vrongo pe pacha na vrongo pe pacha onto aso pacha ye Burkina Faso ye betana hon ma betana na vrongo pacha aso no bi kasani ni pan be ka kire oze mi free kumase ufri kumase hene obekire mu a na ebi ya apiadu nka kumase ho apiadu yo for Chrome constituency enka kumase ho and then we apiadu for be chia mu nyina mu bianwe mu for Chrome constituency ya ka mo mianka asphalt na ye dey mu for Chrome constituency Ernestina Amongba pacha e di asem e na wie yi e do abamanim ha chekere wasemu na mentio pacha o me hu mikuno 6 good years ani ono okunu shiae oware me emfie nsia ni pacha to aso tmini nyina te hona ya ba braba na ba na ewuma na ntokabam na ya sisi yankasa yetem esa to aso uhu mi na owo nkwala meme so mi wobi be ma ne wo say na owo mienu meme so mi wobi mienu pacha be ma no twantro say meme aka no kodankyere no ba no koto nchen uhu mi no mi ye adwuma mi ye so me kire wasem kire wo wasem mi ye adwuma saa 1 year me defa be ma no nyinsɛ before nyinsa me sa ja esa kwaji obi spring roll e de blue way eton na nyina mete be ma no ho e de boa na eteme ye me de boa na onye sika ama o say na ye one room na o say me ka tire ne say kai me ko aye pesika na ye sidan ni bi nto aso na nkwala ne daachi na moti wa room pacha na ye one room na etem awo no asase so be ma na ehihye one room pacha na motim wo na asase so pacha na o ka kire ne say yen pe dan ni bi nsi so nka ho na yen fan rent nkwala ne school daachi nti ama opene so ntemo na ono ye dan no hujuma na meso mi hwefie ntena ye di adwen baako eye adena ye wie na osa boabo nyeska edimachi ekwo mikurum ekwoye me ho ade okwoye baaye no ni 1 week ni 2 weeks getting to 1 month ama ye sofo say ye nya blessing kakra wa sore dem ama opene so ama ekwoye baaye 2 weeks time ne baba ya no owo yen chano akwa no start ekekasem mokoye blessing ne ba fie no afidi akwa ne start ekekasem o say so kasem kira ma me bo papa mane na me bona mane a ombe ha no ama mbisa nse hwan
ɔse papa na ne sika ɔyɛ adwuma nyinaa no ɔmo na yɛ a ɔyi sika ama ɔne ɔmaame no ɔnana ɛno ama ɔmo di nta nkɔmɔ ɔyɛ odi nyinaa ne yɛ wɔ veranda hɔnom ɛne ne ba bɛɛma no na miku ne yɛ ɔdampa no so ɔte nti sɛ eduru tam akwala no bepie bɛsɔla keka ne ho asɛm a ɔmo yɛ nyinaa na manya no miku no sɛ so ne tie na akwala no asɛm sɛ na akwala no de ba ɔse ne nua bɛɛma no na akwala no so wia ɔso ɔno na yɛ no ɔmo na yɛ ma akwala no wia nto ɔnana ne ɔmaame ne sɛ ɔmo ma bɛɛma ne nyɛ de ɛnwale nto ɔmo tete ne ti sika bia bɛba bɛtɔ ne botom agye ɔmo yi sika no na ɔmo de yɛ ɔmo de didi ama bisa ne sɛ nti mu yi sika na ɔmo noa ne sɛ ɔsɛ ɔmo noa ne wɔ huhum na bisa ne sɛ na ɔnkyerɛ me no ɔsɛ ɔntimi kyerɛ me nti na ɔsɔle ampa ne n'ani ahonhono ɔyɛ ni na ahonhono akwala no ni ɔsɛ me hwɛ na asɛm na ɔka kyerɛ me na sɛ me ma no papa tia ɔmbɛbo no ntɛyɛ na ɔmo bo na anadwo ɛna ne dwonso a ɔdwonso no so ɔyɛ ɔkɔba na wadwonso agu hɔ no na me sɛ ɛna ano ɔde ama me bɔ me kunu amane me kunu bufu yɛ sɛ ɔbɛbo no akunu ɔsa bie na ɔsɛ ɔde ne bɛkɔ kɔmɔ ma na me sɛ mɛnyɛ sa wodi ama yɛmfa ne nyɛ de enchinchini na fide na ano ɔde akwane da abɔntene adeɛ sɛ akɔlantini kɔ da abɔntene yɛbɛhwehwɛ na den ne yɛwa bibia otimi kɔ da dwaleɛ ɔsɔle a ɔsɛ ɔmo bo no ama ani nyinaa ama me kunu flɛ ɔmaame nua ɔte obokurom ama ɔbaae na ɔde asam no ɛkyerɛ ɛto n'anim sɛ na akwa ne yɛ ama ɔsade ne sade akɔ anwega akwa ne busuafoɔ maame busuafoɔ wɔ hɔnom ama ɔsade ne kɔ wɔ hɔnom sakoka na asam nyinaa baade na ne akwa ne wafa ne baaya na wɔkɔ no mimi sika na mikunu ɛde ma ne yɛ lɔre fɛ kɔɛ ɔkɔɛ ne following day 2 days ama ɔfle mikunu sɛ ɔwɔ ntoma na ne ho kyerɛ no ama mikunu ka kyerɛ na me se daabi nti firi hɔ na me yɛ den na me de me samina chinchini after wash ne liquid soap chinchini ama mkwati papa ba na yakogidi true faith papa ne te abontem ama me kurom ni bi so di ne ba ne step daughter so sa the same thing no so di ne kosa papa no ama papa ne yere eboa na ose yenya de yemfa ne ko ama mka kire say bibi ha me kunu nti ya anu a nti sisi mi nima de kura mesaye na mamboa na ye me kunu ama assistant bi sama me kire me say yale bi eda no ho mimi hu no ka kire me say oda anadwo a osonda ai say ono obaada ama assistant no kire me sofo no say sofo no eye aduro nti yanko ama sada na pala me koy ama me de tu nanim ama o say me kwa amefle me kunu ama me de tu me kunu nanim me duru fie me kunu sankasa ama ni wika yakoy na me kunu so ohande ya minima samkra omukae ama yo ha kakra na osafa ne baba no eso koy ama papa no so ma na duru adwale enti firi hanum me kunu obetima pie every village alpha form ekwo honum so bebe fie kwara so baba hwe mi na nkwala no po a ana se munjiska me kunu se woni ska nto fa form ko obefa form akọ hen ekwa asore dan no okọ honum na akwa no almost yi akwa no hu djuma ntama wande mi bufu ya medito ne bila nim se sa life na o ya no ya nya ade sa uko san ho yale a more than 1 month 2 months da bia so da asore dem sa na esom nyame ama ne bila no fle no ama oba ne fie ma yeka asam no die be didi agimi yusumi nema no bisika ama yedidi ubisa ni sika wo ma usika ama oba be ma no ewo ho obu ade bi enhura bi hataye ama ni kurom omukurom ni bia be wia ade no akwane eka kire omukurom fo ni nyina area ho nyina se omami bayifo ni ahye na yi no ama lucky na sister bi ebemi onu shi bi die ni kunu
ama omu si ne fie ama o say sister mate asam we na say ya no kura pa de wa anya de ama o film say asam we na kwan kana m say me she na yi me nko nwuru an ko bu ayi ne makola no na mba be hye na kwane boa bibisa kwana kwan say me na me ye na m say wo hu mi udi ka twantoro to me so say me ma se sa wo nema ekogu nsuo mu eka tire okuromfo ni nyina ma omu didi matamo sa area ama mpanifo bam ama wudi fo ena wo sa twantoro se ma hyewa yi ena se sa de asisi ama abrani ni nguase no ente sa de me say so wanka na kora edua de age ye bodua no because the bia mo twantoro ma mfie ha se ama me yere me di kosua no bo ndua obo ukunu ba ni dua no pachan wa wo ba no bo ni dua pachan se wa kotwa ntoro ato so se wa wia na ayi ne ye de ayi esre pachan omokoton ohataton eno o se wo atwaja atum o se mata ma hye ama mbisa nse won kire me bia o hye no me hye no enti wan kire wo no ena o so wagu anim ase pacha o sa ka kire o mo se o se mia papa no bisa na o se da mia na mitamade no enti hye me ama me bo ni dua enti sa na adwo na obo ba ni dua pacha enti sa na adwo no ama ya sabe da ni dua no ama papa ne ka kire ne se sa de ne ema ne nye biom na akola ntwa ntoro sa ama ne ko si nchen ama obae na akola no high fever so wo sa akola no so akwa ne yale ma afila o se oba ne yale mi kunu anfi mi o hye ho mia na mi isika no aduane na akola na didi sa akwa ne start yale obetima mina firi ha kwa abantene na mi kunu eye din hwe akola no ama me de to ne bla nim se ade ai ha akola na be ma ne ya oyi nani no enti se bibi to akola na me de me ka ho cause ma bere enu ko to nchen afide ba ya me sabe fa second floor sa floor no be ma we so le a wan sidi oso woniska one ne ba o toso mienu pacha me ne ba ya toso mienu oso woniska aji me twaja na ma hye ma twadua awo ye kurom honom na ma so ayi na twansuo no aba be pake na ma hye bidie ayu se saa akopema mewo oba pemfo edua kase me twa na me de sekan na o hye bidie me hye ena dididi se me ka kire me kunu se gisike we na koto ja wo village bla na ya nhye a o se onko mi ankasa me nko ye ma de me di ma sister makuma baako ni kunu ama bla na wo ko chinchina pagya na ba na masahe de to aso the same thing no me sa de ama bla na ma bla no ama sister ni se enta na wo kunu eyesa enti eje de me sa ko twa no ama me kunu mfo no be twom se enta eje na oya da me twa ntoro se me de yesa me na ko se me ka no kure se me de hibidi a enye asam papa mami me twa ntoro mikrom ni bi ankasa ye adwuma be no osare na mensa otirimo odin ama oba pemfo na da bia me twa jana na ma beto fom ni nyinse no ne bla oti ye fie honom oni na danfo timbe twom na omuhu me ne nyinsa na me de twa na jiska twa to jabla oso onye bra na me de be woye a afedie na aniya ona ekwaso mo oso ni ska we mama to aduane di me so nyanya wa man 2 months oso ni juma ma buobu ska mi juma me yan enye 2.5 ena gina koto na ma awokurum so dura na wa file nipa no adekura me pe no me mmeka kire nipa no mi kunu so onko ye na mi so oso onko na me se so ko azise uni juma ente se me yesa me na yebenye bi ato aduane yebenye bi de sinema yensa nto samena mi kunu so onye me sumo obi gas mienu me ampala me sumo omo so omonko ba ko ne de o kan afo kire mi ase na mi kunu na ote ho onye hwe na ono okiri so ba kofa ne ma na ba se okofa ne ma ne bele ma omuna me de be hwe o ma na one ne ma mankasa ama mi yede mi fle be man papa no eka esra ne se mesra no na onye de me pene ma na mawo adadam
na mini ayibia na sika wo me phone ba be ama no so be check yi sika na wo me phone so e ko block ma yi nyina awo phone so enti mi sa pie hwehwe papa ne number ama me fle na ama papa ne de ne ama no odi ne ama ne ba no me sa fle mi kunu se ne she village na ye de na gi ne ama ne bele mi kunu se mi anka sa me be gi ne ama no akwala ma wo akwala mi nye 2 months mi mfa kambele village me gi ne ama no man kasa ama me fle ne bla e ka kire ne se me ka kire unia se on jiska en gi ne man bele mi a oso wonko nti sisi a wose menya de mi sole se mam scan ento aduane no a o ma ubi ana mam sika mam to samina obeka se au sika nti gina kwa gina man bele mi a eno so say problem sa time na wa wo ba o to so mienu na ma wo mi eno o ye o sa de no nti die na esi ye kano ama ayi ne bla ne ka kira ne se okọ ofira djuma ba on to samina mi kunu so tie eto samina ba ko omu ba ko na ode ba na mbisa ne se entin ka sa sika na ode ye lor fe akọ gine ma ne ba ye nya sika chen sa de no ye be use samina buru sa samina no ano me kasa no mi kunu esa sole efle ne bla ne se me kasa me didi na tem nam se no eno mukrom kasa ma pie na mtam samina no boko e kiren me senta adiwe o ye ya mekan eno ye bone sika ode to adiwe no fa ye lor fe na kwa gine ma ne bla ye be use aburu wa na ye de ne oma after wash ne ma ne liquid soap ne ma ode be ye e de akwa achima na waton ba fie ba amanfo be fa na wanya bidi adidi ahwa akwala na wa wo ne foforo no pa cha oso wonko enti die ne bone na oso onya no amo mi kunu ne ka kire mi se ono de onko na okwa na okwa ye mistake mmekasa na mi se wo bekasa sen wo dikan ko disa adwa no ukọ asoro baabi ama oba ama mi fla o se wo beduru kejetia flem na mi fa na obi na mansen no na fa gine ma bilen base bilen na mi fa nya samina ukọ ya no mi fle nipa no akire ne makora mepe ama mu yi na ma ne bilen ma wo de bae ne hefa na ye mistake kwa na gine ma na wo mpese ukọ firi honu ma mi kuna afa ehipa ne me ho abeye ne hi pacha eno aye den okwa adwuma ba afere na ne bla no ewo ye fie honu okwa adwuma ba wo mba ye dem o obehye ne bla ne dem 10 11 ansa mi kunu ba dem 10 11 o yes masam nyina okaka ka kire o mo no na mentiye ba nyankoponti na asama okai na ma ne bla ne yere ne esa de asam ni pie kai ama meti ya ma mimisu mi yi na no ama asam ko duru asoro mpanifo anim ba ne okọ honom no edi ma asam ko honom me bu asorofo amane se be ma no opo adwuma ba na okọ hye ho won hweme sofu ni ebisa mi kunu atwa ntoro se akwa na mi won hospital be na 1000 ama sofu ni bisan say mi ye operation se dabi na ba say na ka ekodu 1000 mi kunu ntimi kasa bio ama mi sofu ni siesie say akwa na so mi ntimi mpie ento anya da won hwe mi se mi kwa sore ba na de obeya na onye ye ba fia me dwin say be ma no be sesa ni suban still ade ye na na be ma ne ye se si ade na waye sisi atete ne doso o mam o nhwame ne nkwala no osaka kire ebufuo de awom no osaka kire nkwala ne mi sister say me nkwa me hwe nkwala no me ne ne awu nkwala no mienu no me nkwa me hwe nkwala no na ono so hwe mpanifo no na tu won hwe ne nkwala we wo sa de masa me keka kire okromfo no especially ne bla na ote afie no na okokaka masam nyina ba blandi o mani mpie asamba na ne yere na edi asam na pie edi dimatem na hime odi dimatem na mso maka bia o me se meme de ntoka ewo fie hono
ama me se me di ntoko wa wo ye fie wura no ai wo de ma asam ko ka kire so fu mu ka kire se me mfa me enya nkomo bia na obedi ene omo fa ne se omo ye omo be han ofie nte enya nkomo bia na obeyere obedi nkomo ne omo nte hwe anum ka sayiye so nkomo asofu mu omo be ka ene ye no me kunu ba obesa de asam na ko asa ko to manim se me kunu be se me bua asofu mu se omo nyina tie so omo se me bua me kunu ka kira ne se nyenyin mpo na ba ya nka obeja me nyinse na ba ya nti na me nye masa mebre na me se me nya na ma boa wa ma watima asifia ma wodi ama obi han ene na wonim se me nye ama se sandi di matem se nka nye nyinse mpo na ba ya na me de ne me ye na duro na ode ye me ho ade oso ye na duro me ye na duro ama mbisa ne se me se no ompel o de ne kwa duro so ai o ye gruchini be ma ne ye de ni angunani na wo gruchini o ya angunani aduro ye ne for boys e ma ne de be ware o ama de be wale me nti se nyenyin se na ba ye de anka won wale me sa no ba maame ne ka kire me ehye me na me se ena se mu na mu man toka ne befie hon de bia afi na mate ase se me kunu ba ha na obe kama asem kire ma na wo so didi matem me ko dura sore dem na me kunu ni ho maame ne kunu ni ho me ko dura sore dem na maame ne kunu ni wa sore dem e ka kire sofo ne se me ho na obae ama sofo ne yere se wonko ama omko ye pon ya na ombae ntoka ni si ye na mema ni ho ba asam na ebe chire mu no ni kunu no e na chire asam no ama ombisa mse ewo msa na mse se ma me ne tede me ne ni ntoka o se ma me na bia asam aka nchire me a mi suro se me didi na tam onya me size mi suro se ye mi enhwa ade bi Ernestina ukunu aya odenti a wo medim ha on shami o watete me obie na no so obekumi 3 times awo fie honom oso obeye den obekumi sa wa ye ne den mi ni adekura o ka asa no o se mi ma sai na adwuma mam se mi sai wa adwuma o de dia na asai na adwuma ana mbisa nse mi yere na mi sai na adwuma ama mi sai ka nokura so won ka nokura mbeka nokura kira sorofo no o ka chense se me ka nokura kira o ma ena obekumi ama mi sai na mekọkọka na wadwuma de me sai wadwuma o se wo de dia na asai na adwuma o se me sai na adwuma ma mbisa nse adekora de na me de sai no na wade a wo ye na no na sai wadwuma nte won ka no kore ade o pese o kire se wo ani bi pa cha o se me ye baifo de bi oka ene me maame o didi me maame atem se maame ye baifo mama bi ma o maame o wale me no o ka kire me se o papa o ka kire papa ni nuam simiku no beka no kura ni sisters ni bla mu nyina obia so mu nim da so wa ware wo so wa wale me nti wo de wa ware ni sie o di sie mi ti wo se wo de obayie ase na adwuma ade kura ma me di hu ni busuafo ansa o maame no opie o so odadem na de kinye na opie na odi 50 cedis mai no PM getting to 2 weeks ya flani ya ntananka ama me flani black nkasa ebo na mani ya sa mentimi kuninka o ama oso hamba ho ama flefle ni nuamu nyina na obisa na mse asam de ehu ama me flami busuafo ne ka kirom ama me sisi bibi to me a bibi to be ama na amia na mba be chem sana ne busuafo ne ka he ohana ni nuamu nyina bra mauli ene bra Israel ene sister Dina ene teacher omunyina eflefle me ene o maame efle sent mi kunu no minima de kora ye na okoye na mse dawi ansa ne bla mauli bisa me se dene ye na o wale me na kora o munnim ho hwe na mse o okachi meme ka kire na o se mumunnim bibia o papa na de obe ware wanfa na busua ama odi on ne master ene ne yere ne master yere pa ne master ne yere ene be ware o pa cha ama mbisa nse na o maame no papa o so o ma o maame ba na o maame ye baifo de bia obo o maame bayiye ene me maame bayiye enti sesi o se wo bayiye ene wo maame bayiye
ɛna asɛe n'adwuma enti ɔma usika ntɔ aduane ni ama me ka kyɛn sɛ na mmɛka no kora wa sɔre dem na wakumi ama me ka kyɛn sɛ mimi hu na wosom bosom yo ama me ka kyɛn sɛ me ko ade abosom de enya adwuma nti kwa asɔre ama opene so ɛkɔ asɔre no so kwa asɔre na nti da bia bosom no woyɛ no ayi me papa na me de to me wafa anim ama me wafa efle no bi san sɛ bosom no ayɛ na mamra se daari o se na wo anya ade na mamra amana na wo so wadwuma bɛyɛ da akɔso na da bia wo bo ne wafa ase ne sɛ ɔno na sɛ wadwuma ɔno na sɛ wadwuma me kunu yɛ di me kunu pɛ sɛ obia te secret no ama me ka kyerɛ ama be bia no ɔde no da bia o se me yɛ ba Ernestina wasɛ wo kunu adwuma asema sɛ na adwuma me na me busa wo sɛ wasɛ wo kunu adwuma enti sɛ yɛ de twa to ma usika sɛ wo ne nkwala ne nje yɛ dabai Oma ye 25 na bema dabai na ye de twato a oma wo ne nkwala ne sika mintimi nkai da enti wo ye da na ne nkwala ne didie osolo de faisire momo ode ma hwan mo nkwala no o maduru sensen ba ko ne ye 4 years ba ko no 1 year 7 months enti ode 5 cedi ne hye 4 years nsem pa chan atoda ode 5 cedi ema omumie ni nyina tobo ode 5 cedi hye 4 years nsem pa chan na 1 year 7 months ne so ode 5 cedi a hye ne nsem pa chan na 1 year 7 months de ode hye ne nsem okwan be so akwara ne wa afeko aboso me nso wo be there na de 1 year 5 cedi na hye ne nsem ode ye ode hye ne nsem wo hen awo manim awo fie etoda akwa ni besu adi nachi ansa odi sika no ehye ne nsa na we o ma misika fite obo me baye se me ma se na adwuma no o ma misika enti se kase oba ne be mate be ma mo ne yira konhoma de twa to obo wa konhoma ye na be me kaida onkai me kai na o ma mpanyimfo no hwan na hwe o onu ana hwe o be ma na pa chan pa chan de bia o mu didi aha wo ma mpanyimfo so wo mienu o mu ni mo ho omu ni wo ho na ono ne de mienu ne wei omu wo fie ho no omu wo ho pa chan na wo ye de na hu se ne ma mienu ne de omu sika na wo de no omu sika pa cha o ka chere mi busu ya mi sister ne se me nko a me hwe nkwala na ono so hwe mpanifo no mpanyimfo no ye ono ne ma pa chan but oni wo de no de wo hwe na de na ne mpanyimfo no ma ono nso ne yire na one omo wo sa mpanyimfo ne nkohwe sa nkwala no aseme nko ame hwe omo enti me say wakasa wo ni wo mienu pachan ena oni oba foforo wo mpanyimfo mienu adenti na ne wankasa sa mienu na eye mpanyimfo no ode ne koma omo nso maame ama omo maame ahwe sa mpanyimfo ni mienu na ne wo nso ahwe ode no ahu sesei ema no ye ne ane ye hwe ye ma pacho me man bisani sa asam ni sa biom because sa asam na okaya no mimi bisani sa wodi nkwala no de okofa nkwala ne bae mimi sika na ni sika so mi sika ka ho ma okofa nkwala ne bae mi ana me hwe nkwala na me ka kyerɛ nse ma boa ma ye hwe nkwala na ma nkwa awu anyini aduru se mi no wa wu nkwala wo so wo nhwɛ me nkwa me hwe nkwala no ama me de kɔto asorfo mpanifo anim ama omu bisa no ma wadie asorefo wom dodo pacha ya tinambe 8 times adentia atete obeya adiwa na me de akwa asore dem say sisi a me brane nkwala no omo fele be ma ne tunu fa be ma ne so yo wate oba afia na osasesa enti wo ye den na ohu se ne mampanyimfo de omo muska pacha so no angasa na bie na no kai de bie omu didi o na we me man to samina ento aduane dia obi be no aduane ama makwanye bi one day minisko mi ye me ne ama no omoji n bebre obi wo ha oba betu akoton aje oton wi ansa odiska na belemi enti ama sika nheda amba me sasa enti se obi no aduane
na wa fle na yeso akwakodibbi obi no aduane pachan na wa fremo obi ne ye wo adamfo ana se wabusuani madamfo na wa kodibi se die enti se miniska osole oso on mai on hwenkwala na ampala osole on fasika bi anto ho akwani school be ma no for the onye 4 years no kwanu ko international edi 5 cedi the whole time 40 cedis yenyina be hwe akwala no osiyo edure mrema be ma na ayi akwana bomo se obeyi akwana kwa aban na mbisa sa de o se akwani di sika chempenifo no ne mampenifo no ntono onte asentaje akwana kwa aban ama mbisa nse sa akwana kwa aban omunnu akantin nti ebesa to aduane mienu enye 10 cedi ana obeti master ava akwane kom na enu di ente ase o se akwani di sika chempenifo no nti se memma no se omo 1 cedi a na eye ne ya onu pese ne man bibia o se omo na ye ne moja mebla mu nyina ofle mebla se mpenifo na ye ne moja banketo ne de ade waka kire o da se mebla enye onu na nyem wa na wanka sasam ne kire na ade nti no o se mpagimfo na ye ne moja na kwala ne de enye ne moja na o ka kire me busuafo ade ntia entimi sa wo ma ne nye ne moja na je se na enye one wo na nyem wo mo o se mpanifo na komedi o ma o mbewu ama mbisa nse na keto awie ne akwale 1 year na onyanye 1 year yikwara nta ko we me ma ko we da koma onwu era se ye ya ye ka sei otehen pacha menene nete hey oni no neti fi krom pacha oni ni neti dan krom pacha cross me eyeda na sase mu ebedru manim ha muti fi krom ti dan krom nete opam me sa me so oma me fie ni bi na me so mfiri ho ma abra ma yesi dan am abwa wa ma ne opam ne me ma no opam me de bia opam me o se me de ntoka no so awu obekọ we ha kodi kokwansa akọ we ha kodi kokwansa na omudi dimatam mo na omudi dimatam unhwame enti me kwatia na eye me yapa oba ma me nhwade bi be ma eware wedi mfie senie mfie senie ya nya 5 years how many years ni 5 years pacha ena ma ware pacha atna hefa na motisi ya today su ya ehin de su ya wood village de de su ya eho na mote pacha nti sa mfie no mu nyina no matra be ma no ba bi a mosi fie no pacha sesi afie no mosi aduru sai ya na 1 room ba ya nya 3 rooms aka ho na ya 4 rooms I have 4 rooms pacha mo de mahan ya de ba ko mahan na de ba ko ma nkwala no ewra ma membu south asfemu we enkomo a ye die eye enkomo a ehu minim die ntia asem we wo manim ne ewo afidie yi so be man hwew wa bol no ma me beyi se mo na mase na dwuma o se ne mampanyimfo na anidi a ombewu wo de ne de o ma anidi o mungu o se empanyimfo na ye ni moja wo de enye ni moja se wa anye de wo hye ne de hohoro yensa unidi bado no de obekwa aba den so hwepa de o hwewo e hyase edi mfie sei nie pacha me wo keto no na o disa treatment ni treat me ba na me ne tinyina na akohoma de ya start dan no na me woska timina me ya me ko yibi beto ho lockdown ni nyina me yiska to ho ama edididi bi ye chop money oba akohoma 2 days a week ni dia kan na me ba akohoma okay say 1 opewa wade me njano uncharo onu na epam me osa ki usime se kitwa no enya ne de na me ne be ama da ya ama nkwara ne banta afo no
ama me wie baako ne me nkyere bibia baako no wo no ose wa ye dey ose me ne be ama na daaye ose ketwa no ne enye ne ba na wo ye dey ose me ne be ama na daaye ma omo ba ntafo ama me wie baako na me wo baako no enti me nkyere bibia baako no wo o didi matam ye dede kofie we bebi o ye ko tena ho edi ne kwakwansa no ose bema oba akwala na awawo no pachan eye wo ni obi na awo no enke ba ntafo ene wa hwe baako pachan akwa ne gina gate na no oyini sa etena akwala no sa kwa na ogina se o mo ba ntafo ama wo hwe baako no ne bema na oda ya no adai osusu se wo twempena wo na chi so be susu die so bi ba me bisa ne se so bi ba ka kire odia treat me nyina be ma bia ba fie ho be bisa se me hwehwe asimasi die me didi kwara be nu maduro nkwala ne yale hwe nkwala nketo ne yale wa na be ma na aja abo me so be ma ne yale high fever ye pon so de ba he ama me ka kire ne se akwa ne yale otini bladem se be ma we be peja ne tokwara be hwa akwala no be ma we tena ho emma at 11 me ko dem na akwala no esenema ama me pie miniska ama me pie ko firaduro ebila kwa na akwa no me na hoda obeduru na akwa na ada won bisa so akwa no etesen wanya duru ama akwala no eto so bioma o ka kire me se hawa eda no so no sa ha no kwa akwa no ho beto no nti firi ho no ma me ba ne yale a na me ba ne gidi enti yale ko me bo me busuafo ama ne ama o me se ena ono na ma akwala ne yale ko so ntimi kasa asame kire akwala kitwa we ba mpanifo ne yale a me nya me amesome ne papa wada fom sei bebia me kunu din kwa be kwa me kunu di be ko sikuwetofo betia me kunu ne baba ya ne yale me kunu di akwa we etwa kwan so saa ba me ba ne yale ndi o se me ma o mnda ho hawa da no so na kwa no so ho meto no menka sabio arofoni ade share one whiskey ten menim die ntia me mrantie asemu ya beduru yanim wa ha nanso adesua wom mete no ase emu ohye emu nso eya na makonim be ma ne wa ha me tie obai die yinka asem agye di bad me de ya asem na maka kire wo se awiei enkomo a obi ni ubedi bra ne buafu menga se ye bufu eno na ye no kre no se me bufu a ho me bu mfu basabasa me krobia amtiwe no me bu mfu basabasa ba me bufu nye ewo yawfo sum se obi de yaw na ne bufu basabasa monhwehwe ne kredi mu ye ebia de ne tu obi ene ba be fra ye na ye de yaw ne ka ho because esiga na ha obi ohonom a yetumi de ne tu obi manipa no ya adopt nipa ne kredi nyina de ma akwala no ne akata akwala ne kredi ankasa so ba maybe na ebi akwala ne di kofi kwa me kwadwo kwabna bi enso enam se ye de ne to ya wasantinti ye de kredi na frɛ akwada na manaka ho nti akwada ne so de wasante saa de na awofo munyae enye ma munye bio so yo ba na saa de we waye bia mesra osesa no eda nipa de ba asasi so enu ne kura no me kra yaw ademu eden ma me no me gina baabi ehoye din na matiem afre me kra yaw me frɛ me kra yaw enti wonso ademu odin ma wo no awuze baabi aduru no eden tiemu fra wonso kra kwajo kwabna kofi kwame whatever de ka hu bia
frewa okra enti memfa obi kra din emfre oba nya oba ne kra din no eka yawfo su ho se onu mu abufuo nye se oni mo bi a efra ne yaw bu ntamfu ba se yaw bufu a enye obi bufu na wone wo kasa obi bufu na wone wo di nkoma emfa ne se abufuo asem no a oka no eno ne real feeling die woni mu anka so opeso ka kire wo no ntumi nka nche ntimi metiwe se oba be ka kire me se obi akonom nsa aba abegina wani mu abekeka ankwase asem na obi ka asem ekwa akotwa bi aba no matumi abeka ankwase asem de akire wa masa obi nom nsa ba wani beka ankwase asem kire wa hye na sum de mu ode ma de nkode ho na sa ankwase ansa ne ntinani so ye nom nsa ngu ya dwene mu ye nom nsa gu ye yem enti so obi ka asem abo no odi di nkwase asem adaya munya no abo munya oboa mummo mane nkani dedem mummo mane nkom samo boma ni koma ebetine ni so prekope ebufuo emenipa ka ne real feeling edi chire nipa 1 esu emenipa ka ne real feeling do you know one thing tears ni sio ye nipa tie no de ye kroje se nipa bebre feki eye 99 emotions 1% in a year in Sueba water 99% crying emotions is ye kroje is a amanfo feki su amanfo feki e kuma se ye wo ma omusu jiska se wo ye tam so now fra wo betini o ma fra ni azise si aba besu eni emrani a wo be sa mo so wo badwuma no zango fune kura mo mpo mo mame wo be charge wa su ama o wo musu what yase enti so obi bufu no otumi ka de kire oba se akora ne nyame ba na oba bewo ntafo ena ware baako amana ka baako a se yampasa be ma ne kan a ene de opeso kire de se abaye baketo ano enye ne dia eyi obi dia tidia ne be ma waafo a waware oba obeka sa asem no die ne beka be ma se obekwa akọ ba no onfa na busua nko na emum ode ne master ne yere ne beko den ya me se me ware num a se num ni nyina no maami Abraham nta wo ho a ezesu okobie na odi hu adanse na nyame boa na oto nsa frɛ na de nti America ni sei obata bia agidie mu no obeso owuja ne bama ne besie no okwa asamado a otumi akoka kyerem na nakodwo brenya ene mpapa kwam jabe sei kwame oba no ansa na mifiri asase so oba no no awari sei na wo dia wo goro wa mama mi ankodi mu adanse o master ya o maame o master ya o papa na ade a me ye ma hyeme e wo sa ade we ho oba ne be ma nyina atifikro mensa gidi ono na Ernestina ne hokani amomba Ernestina amomba odena ba yenim ha Daniel etesebio Eja nyakupo adom good onso betumi aba wanim do nsakra aguso na wakasegu wemu wote ha wote de oyira kedi gida kwadu a wode bo be ma wahu oba onena tena wakọ ware no ode o master ne yere ne koi eno aha no onena wodi odi kan li otosumieno afedi akasa nko a osore a ose wo hwe o mampanyimfo ono nso nhwede ma obai tumi kra sebe ne nioma jebre no na dane asem wa wo foforo a wo hyedem enu abia no o ye de ato aduane ne akwada no adie adane asem omfi no wagyae nkwada no
ɛde abɔ ne so adɛn wompɛ ne bie wa kai adɛn nti na woka kyerɛ sɛ wanyɛ mo ntaafoɔ no awe baako na mogyaa ne nyɛ wo mogyaa ɛnyɛ wo mogyaa na ɛyɛ hwan mogyaa me korɔ bia metia me mogyaa ne nsɛm a wɔɔkan woyi wo ho ano sɛ Aja nyame nhyira wo. amen Meda abɔde ase. Ɔna bɔɔyɛ. Mede kan da otwedi ampo Nyankopɔn ase. Sɛ asɛm no abɛduru mu nim. Abusua mienu wɔ hɔ. Ka ɔwɔ sɛ asɛm no ndi kan kɔ ma ankɔ hɔ. Ɛno no ɛnyɛ hwee. Meda Awurade ase. Aseda ɛtɔ so mienu ɛkɔma mu mpanyimfoɔ ne wɔ abɛgyafoɔ. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛnkɔma tiefoɔ no. Sɛ meda tiefoɔ no nso ase. okay Mefa akonya yi so aka kyerɛ me nuanom a mo ba ne sɛ sɛ wokɔ awale abisa kwa misa na sɛ wokɔ mu a asɛm bɛbɛda bi wokɔ awale a bisa na yɛ nyi nkyerɛ wo sɛ woammisa nyame a na nyame anyi ankyerɛ wo sɛ ɔba wei ɛna yɛ wo dia na sɛ wohwɛ ne tu ne ne nofo ne n'anim han na sɛ wodi akyire a asɛm bɛbɛda bi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na ɔnyi nkyerɛ wo sɛ ɔba na wokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anyɛ ma wa na wagyae Abraham ka kyerɛ n'akoa ne sɛ ɔnkɔ hwehwɛ yere blɛ no ɛma ne ba Isaac no ɔbɔ mpae na otumfo Nyankopɔn ɛkyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ɔne ne tena good timi da Awurade ase yɛnso yɛda ase afei yi wo ho ano mepa kyɛw asɛm no nyinaa ne sɛ ɛberɛ a me ho Ernestina no na yɛwɔ village ɛna me ho no ɛna meka kyerɛ sɛ mepɛ no Sokoman Wood village okay ɛna ɔno so ti aseɛ nti ɔno so ti aseɛ no mene ne wɔ hɔ ɛna meka kyerɛ sɛ mepɛ sɛ mewale no na mewɔ ma mmienu ɛna ɔno so ka kyerɛ me sɛ wɔwɔ baako nti mene me tena na meka kyerɛ ne sɛ mewale wo wie a mɛkɔ kɔfa me ma no aba ɛsiane sɛ me ma mpanyifoɔ no mene ɔno maame na ɛte ɛna nyame aboɔyɛ ɛna mene ɔba no ɛhyɛ ade a sɛ nkɔla no a yɛwɔ no ɔwɔ sɛ yɛte obi fie ɔwɔ sɛ yɛpɛ baabi na yɛmɛtena na nkɔla no nso ntena asomdwiem sɛ yɛbɛwugya nkɔla no a na ɔmo nso asom adwo ɔmo ɛna mene ɔba no ɛbɛtɔ plot wɔ dede su a ɛna yɛsi single room si yɛbɛba ɛna fofia mfata anaasɛ yɛmka sɛ nyame ammoa sɛ saa tam no na mehu Kristo ɛna mene ɔba no tam tiiɛ ɛna mpanyimfoɔ no tina ase ɛna mo sɛ nkɔla no nti na yɛyɛ agyapadeɛ no nti sɛ nkɔla no nti na yɛyɛ agyapadeɛ na yɛ tam tiiɛ di a ɛne a ɔsɛ nkɔla no ɛmɛtena me nkyɛn ɛna me si yo nti mehu ɔba yi so no ɛna mefa no bɛtena me nkyɛn ɛna mekɔfa nkɔla no mbae na nkɔla no bɛtena me nkyɛn nti sɛ wo die mmienu no wakɔfa ɔma ba akɔfa ɔma ba na sɛ ɔno nso ne dia baako na ɛka ne ho no a ɔka no ɔno nso riaba na emum nkɔla no yɛ mmienu na ɛwɔ ne nsɛm ɔno nso awɔ mmienu ba mfitiaseɛ no wanka kyerɛ me sɛ wɔawɔ mmienu ɔka kyerɛ me sɛ wɔawɔ baako ɔka kyerɛ me sɛ wɔawɔ baako enti ɛba saa no ne sister aka kyerɛ me bla sɛ akɔra ne nua no wɔawɔ mmienu ba me bla no ka kyerɛ me no ɛsan sɛ ɔba no ka kyerɛ me sɛ wɔawɔ baako nti me gye ɔno no deɛ ne di ma ngye ne sister ne ndi because na me nim sɛ ne sister no ɛba abɛsɛ awaleɛ no nti na ɔkeka saa asɛm no nti ma fa ne sister deɛ no nti me kɔyɛ ne ho adeɛ nti me yɛ ne ho adeɛ no ɛna ɔda na suban no di ɛsɛ no ma yɛ ne ho adeɛ wie adi kan me nya nyɛ ne ho adeɛ no na sabio na adwem ka no ɔbɔɔdam me ne me bla na atifi a yɛkɔyɛ ne ho adeɛ no me na so ne mu sɛ yɛkɔ asɔre fie nyama ɔyɛ no ɔkwa no so no ka ɔfa anka a obia no ma ɔgya no tu fam no ɔfa saa anka no so ɔba abanum ka onum saa deɛ na ka totally ɔmma normal biom na yɛyiri no ne ho de nini yiri no na yɛrekɔ asɔre fie jamro nyamimro
anya nakopɔ hu no ma ɔbɔ ɛna ɔsa no yade na adwem no yade no ti kɔɛ anu na akyi anadwo mi ni miyiri da hɔ a na nanu akatum miyiri ntimi nkasa ɔfa pe no ɔkyɔkyerɔ pe na ɔfa ɔkyɔkyerɔ no ne nsɛm nyinaa ɔkyerɔ ne nyinaa ne sɛ ne maame na ayɛ ne saa ne maame ɛna man ka nanu tum nti wɔntimi nkasa adenya ne maame sɛ wɔn wale obi wɔ ɔmo kurom wɔn wale sia nipa no ne maame so ɔnware grushi ni ɛna ɔnware grushi ni nti nanu akatum ɛna ɔde pɛn na ɛkyerɛkyerɛ ne nyinaa kyerɛw kyerɛ me okay free hɔ na mekɔfa yɛdifoɔ baako bae ɛna odifoɔ no ɛbaa fie hɔ bɔ mpaeɛ saa ɛna ɔtumi kasae fiti anɔpa a yɛbɔ mpaeɛ no 12 ɛna ɔtumi kasae nti ne nyinaa akyi no mehu sɛ ebia maanyɛ ne ho adeɛ nti ɛna ma saa nyama wɔ nyinaa ɛba nti bra yɛkɔ sirem hɔ kɔyɛ ne ho adeɛ no ne maame ampena awaleɛ no so ne maame bodua sɛ kana yɛbɛfuru asan ba yɛkyi no kana nhwi ase na yɛn ɛwɔ sirem hɔ na yɛn na vrongo hɔ mo kɔyɛ ne ho adeɛ no ne maame bɔ mu dua ne maame bɔ dua sɛ kaya mo de be free sirem hɔ abɛkuma se ha no kana nhwi ase on na yɛn su yɛn ka ho bi ubisa no a ɔbɛka kyerɛ sɛ ne maame abɔ dua mpa enti yɛbaa no yɛfiri hɔ baa no ka wɔsɛ saa nyama saa tam no nyinaa saa nyama no ɛsisi no ka wɔsɛ megyae ne ho adeɛ no yɛ baa me so menim ɛna me so meyɛ ne ho adeɛ na menim sɛ meyɛ ho adeɛ wie a ne nyinaa atuo bɛtwa because ne bla na wɔwɔ serɛ ma yɛfrɛ no Isaac no ka kyerɛ yɛ sɛ ɛnyɛ ɔba na gye ɔba tere adeɛ ɛyɛ bɛrima nti ɔpapa ni hɔ a ɔmo gye a ɛno ano no nti yɛba Kumase betena ase saa bɛɛ ne 3 weeks bi ɛna yɛkɔ yɛ wedding nti ne bla Isaac ne ba ɔmo re odwan ba a wɔnyim ɛde bla sɛ yɛmfa sɛ yɛwo na sɛ akɔra no yɛanyɛ sika sɛ yɛbɛhwɛ no a odwan no wo a na yɛde ayɛ den yɛatɔn nkɔla no ɛde ahwɛ afie okay Saturday na yɛyɛ wedding no adeɛ kyi Sunday no na akuru ato aboa no adeɛ kyi Monday no ana papa bi wɔ kurom hɔ ka kyerɛ sɛ menkɔ baabi a ɔmo tɔ amua duane ne ɔmo pane ne ɔmo anuro no mentɔmla kɔtɔ ne nyinaa ba Monday Tuesday ana aboa no wuye ana me frɛ no wafa bɔ ana mane ana ne pɔfa se ka yɛmu bi ɛba bɛwu anasɛ sa enti aboa no atwetwa agyeɛ enti firi hɔ asomdwe ama wale no mu da asomdwe a yɛ asomdwe no ama wale mu da yɛba fie no yɛ yɛwɔde ba fie no me yere ka kyerɛ me sɛ ne wɔfa na ɔwɔ ayi kokofo wɔ enchi ohunu dayam sɛ ne wɔfa no ɛka sɛ ɔno no ninima yɛanya ne ho adeɛ enti awale no anyina sɛ nsɛm bebree enti nsɛm a ɛkɔ so wɔ fie hɔ no me ba ya no mere ɔtaa akɔra no sɛ bɛma no nana a ɔdi ka taa no na ɔno ne ɔba no ɛbɔ no ne ɔba no kabom nti da bia bɛma no yɛ mistake a na wabɔ no dua wabɔ bɛma no dua 3 times ba bɛma no bɛma panin no de adi kan no ɛna na ɔse wɔfa ɛsrɛ no a wɔtwa ntorɔto no so sɛ wɔhye ne ɛsrɛ no a ɔre kosua ɛbɔ no dua a mpanyifo no na bɛpa na kyɛw asɛ na ɔda ne dua no ɔba wofoɔ yɛsi ɔbatan uba ejane na so a yɛfa sika ntwa anu ti na me se ɔsan yɛ baako bi a me ka kyerɛ sɛ unim sɛ me ba na wo yɛ ne sa no me mogya no ɛna na wadan ne sɛ me ba me se panyifo no yɛ me mogya we nya me mogya anu bia no wabɔ be ma ne dua ɛna panyifo no ɛbɛfrɛ o ɛpa wa kyɔ saa na wadan ne dua no second one dua na ɔbɔ second one no ɔbɔ no kurom anu mi record yi no me dwane kɔ hyɛ baabi no saa recording no udwane frifie me dwane frifie wa wodi ufie no me dwane frifie oba yi hunti me dwane frifie ohun me me call no me ko twi anwum bi wo obi laptop so
enti ma saa recording nyina eka ne laptop no so enti mentimi anyi biom se aden me nimu papa second one dua na obo be ma no ofa bible ana ofa nyanya atu na name ori bible nyanya no tu form ana ori bible no bosu kan krum kasa yes ha anu ni dua boy tosu o why na chire o mu ha na uti grusi kasa se meti dem hobi enti se wo kan grusi kasa no a wo bo be ma no wo bo ni din se onye ye anu nu de na waka se obebo kro no saa sense wo wia na ade on se time bi o se be ma no awia ni sika saa time na o se be ma no wia ni sika no on se first one no o se wo twan trotru so se wo chi na esre into rekosua bonedua second one so be ma no afa ni sika second one na o se be ma no fa ni sika no ana ori bible no ori anyanya no tu form a ori you know bible no ebosu ebo be ma no o the bible ni nyanya na ebo akwara ni dua ai ori nyanya no tu form bible no bosu sei ana wo ka asem no bible no bosu sei ana wa ka asem nyanya dua bo fe oi on so yema sho me yama shebe sana wa ya ofie enti enu na chire no de ba ko na osan ye tosu miensa no enu no de me refi enti kosu no de enti ya me se onu na se madwuma ni se madwuma asai ba ni sen daye mu no odampa so kasa enti o kasa sa no na mitie enti onya ni ye no ana o ka kire me se sami onu no ma me nya adwuma me mere be hia me mampanyifo no enti wo ma me nya adwuma enhwe mpanyifo no enti mi ka asam we akire mi bla ana mi bla se kanya nukure se me metimi ayesa ko no ohu enka enti ye nukure se me nya sika me mere be bua me mampanyifo no enti na oba no hu ya o ka enti free ho no madwuma sai totally ti madwuma sai totally no no be dinatem so ona se madwuma o ye befo sai madwuma sa o kan sa kire no ai o ka kire so ye befo because what ka kire me say wo ma me nya adwuma enti wo ma me nya adwuma o de be show ma mpanyifo no enti de bia na me dinatem asa se adwuma na sai totally me bre enti ya ba sa no one day ana ono afra me say me mla na me call si me nkutu nanim ti me ko kutu nanim no say ai ana si me nya me sa say oba no ma me fa hwe tv no so na atiefo no tie wa wo yire me yire no o se me trini ono afra wo kokoto nanim me kutu nanim na me tri me sa say wo kotodwe wo oba nanim ana o se ye de ai ana si me fa me tri me sa ana me tri me sa ana ore ne sa bo me sa yam ana ka kire se ore me djuma ma me na me so me si ma je wow onyankopon hata soro me twantro antu me yire so me kutu o me ba oba nanim ya misa ne se man kutu o nanim a ore ni sa bo me sa yam se ore madwuma ma me so ante free ho no mu no me ba oda o dia ya o yanu ehu de na mi ri yanu ehu papa me kan hada o mere ai oh great mere kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na miri akochi apanya ofana demu abekere me awo inside ya mi no ahomachi na mi manu edafana demu udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na miri akochi apanya abrami wo dem apanya me simachi no ani ye dadam ho mere asore aka kire me se me ni mi ba be ma na me ni wo ye no mmom pai na me nya ho kunkun tumi sana ye no anti nyama bia me ri ye wo fie ho no anu odin me de ne maka se wo ye na se me bu anjo na se we ko ye fa se ma ba wo nchen na ma be bo amane e bia wo na wo ye ni falifo na me de asem na betu wonim se frɛ no na tunufu na de wo ye no onya ya o se me ye konkonsani me de me asem chinchiri kokɔ ma amafo
obedi matam wo fi ho me yiri bedi matam sa me mfin no na ma pia ja no me yiri me ma gienti a o se me pam no wo fi ho ani me yiri me koye ohun ade ba ya me ba ya no de bia na wo bo akora na sum de bia na wo bo akora na sum de bia na wo bo akora na sum adi akora na tam ana me bie ma no ka kira wo se asasi a yati so no me ne nkola na maame na wo ho ana yesi dan no ana wo ba enti enya wa adwene se wo be pam nkola na afrifie ho ana se wo be ya ade a na mebu afu na me ma sisa nkola na koma wo maame enti sa ade na wo ye no enye asase no ye me ne nkola na maame ne dia enti asase no ye nkola ne dia enti enya wa adwene se wo be titi nkola no na nkola na afrifie ho ana tampan bo mi tri pan ni nyina amoamoa ma me blast cha pan no atu ni phone so hwan na ye dey miri odede ai pan ya ye rekonsuo ye krum ye fa pan emo yo ba miri adi pan obomitri ama pan ni nyina amoamoa ade wuti ye dade ana wuti ye kela alomi ye betwa ba na wa na pan ni nyina tumi moamoa ye wuti ene wuti ye bisa se wo fa pan na amoa me ye misa no se wo fa pan no amoa me enti enu na ma me ka kire ne se dia wo ye no wo pese wo titi nkola no se ne be ya me dia ahumitiye ene yaw ri nkola no be frifie ho enti me si nkola no afie no aye omumumu dia afie no aye nkola no dia because me ni oba no na tina ase ena ye si fie no se ye to asase no se ye ribema nkola no ena arwari jaye ba me ni ntam na busuane tina ase se nkola ne ntina ye dia nkola ne ma me nchen na nkola na ba me nchen na wa ba titi nkola ne se ya mami kan kira wo se nkola no asase no ayete so no omumu dia sasa mami kan ye no na me riri pan no bo mi na me riri pan no bo mi enti se duabo me ri otifia no o twi tu awo fom no obumi dia twi ni tu wo fom no obumi dia sanya manyama na o ye nu ofi ho o se me se nkola no enya media be ma foforo na ni dae na onyim ye omo ye ntafo na o wi baako papa asam no enya sa na mi kan no na o kan no ade na ba sa asam no me baba ya no asi ni skirt baako hata ahoma so na wo so be si wudie no ti wo so be si wudie no wo ba be hatanya manu a wo ya akora ne dia no ari abetu dua no so wa hatemu a hata ankata dua no so se anu nso wo wo ri atu dua no so wa hatemu na me ka kire wo se obai akora ne nyama ne nyanwo ye fa fesi ahoma no so na hata wo dia no wo nchen nkwala no so dia no wo a oba be yi ade na firi ho wan fiimi na me pia bonti be yesi na me refa junso okohwe gu ye di obai no ka kire me se adenti na me hwe nanim sa nti me mefa onu na me mini sa asem na firi nanum mai ba mi nchen na me si ade na o ye enye na me si be fa ade no na hata wan fiimi na me gina ho na me hwe na wo ka sa asem ni kire me se ade na me hwe sa me mefa ona me mini ho na ashi mi a me ko twi nyama no ko sei na nkola ne die nkola na me ne wo ye ne die no bi agugu form no ubebre unye yeda ni nsam bebre di matam uye kwasia bema jimi wa bodam hwenanim jobribi di matam kwasia ni nyina me nkasa de ya mi ya ni se o ka kire me se me dana me so da se me ni oba da na onu no ari ni sa ba fi ni sa abesi sa nyama no nti mi hu fi ti matama kase na ho na mi ka kire ni se wusu wuda ya na wusu ndae nti wusu ndae se ubewo ntafo na se ubewo baako na wuse ubewo baako nti be ma na onu no ebe da unche wodae mu a obisa o se ubewo ntafo na se ubewo baako ka kire se ubewo baako no na nkwara no na nka omu ba mienu na wawo baako nti wa wi baako dia o wi ye no kofabla na ma misumi ka asam no kire no nti David say Psalm 39 David say ansa say boni fo ye animi ma ye kum
enti de bia me mpese how ni mane beba me ni ntem anase obi banya me ho asemaka enti de bia so odi matam a na ma yedin de bia odi matam a na ma yedin enti otimi di matam na maka kire nse nyame nhira no ya misa ne se wo di matam da ama me maka kire nse nyame nhira ne da ya misa ne sa otimi di matam sa na maka kire nse nyame nhira na ma pia free ni chen ba da ne de ne de anu ohiduru na misumi kan sa asem ni kire no because mi ya bema utimi di matam sa de bia no wo di matam akwaja de bia no wo di misumi moja o memo akuma da me yam nti da na wo di matam no na misumi ka kire se sana tie dia usu da ni bi se obi ube wo ntafo na se ube wo baako na wo baako nti akora na ka omu ba ntafo bema na wa beda wo chi wa da mu a wo ka kire ne se o ka kire wo se ube wo ntafo na se ube wo mienu wo ka kire ne se ube wo baako no wa wi baako Papa konomla na misumi ka sa no kire no se enhye no se wotimi di matam sa ka kire me se me hu fi hwe nanim joblibi kosia jimijimi obodam timi ka sa nyina kire no dia ene misumi aka bia kire ma na hyew esan se mi nso akuma dam yam enti dana mi ka sa no obomidua to obomidua no wie no na o sa dwale kwa asole obi o se o kwa asole obo kunu a wonu neti dem wa bonu dia sa dale asa kwa sha asole dem ma asole fo na sa che no ohun na asole fo no okoye na asole fo no onu akọ kire ni nsam kire akufu se na oye na omu be da na edua no okọ ka kire asore fo nso wa bo odua ai na asole fo no be da na edua no ya mi san se wan ka kire so fo wa bodua no tamami odi ma tamami sumi di na tam sa no ya mi san se wa bo mi dua na se wa bodua gidi se ye ya ye ka sei obey o ware na o ware no eja je se nu ma bre dia mi kan se wusi wu mpami a na se obetiti mi se ya eni akoba bi na wusu nya asumdwe na mi sumi nya masumdwe se obe ware mi a eni adia wo ya mi nu chai na yentina asumdwe mu wasemani masemanu no ade na eni o mo na konhoma na o mankwala ni nsuska eja me se no me to abloboto be si ho abloboto na mi to ete mi to abloboto no si ho adwuma na ye no sika bi anim ete mi to abloboto no be si ho na se yamu amole banchi mole wo na ya kafra ente se moko na ebenya na eriadi se wonya wansi di koto ai fisher ana anya fish kula ayoyo ebe gu ja so na se huru onya momoni ba kutuma enyina ebetimi adi ba obayi titimi abroboto ya na mefa fa abroboto enti se si ade waja abroboto to se si ekura abrokura mi dika kana me first one na me ko fire o se me tuya na me saji fufuro no man tuya medicanti mame ni bae no wan fa mame biom enti se si agidi obey o hwe na wo nhwe no de tie ni se ba sa no madwuma na sai asan se numi samnku na ya oka numi samnku enti se no de na o ya nu ma madwuma sai enti se me kwa boy bi mene ni me ko ni chenko bua no wa asam kan no so enti obua oka no wape tensi di bia ma me na ma ba fie enti se me ba na se 5 cd na kura mi a na me ra ma nkwala ni se o munyi asan se madwuma na sai wa sai madwuma enti se ya de untumi nyina nyame anim enkase obey o hwe no and ya won hwe no because can ho enti se oba na se bi a 5 bi kuta odea na me ma nkwala no na sa no mampanyimfo no ye de didi me mampanyimfo no asan se blo nu ho bro gale nu ho no ma sa no ma to da mutumi twi mukonu sa ro sa no madi anura Saturday o wo se akora no baako ye ekwa asolio wankwa asole no okoto nsuo ama sister bia wo de so ye frɛ na Amina koto nsuo village onu kura nsuo na okoto ye no sika na Amina rimano no ana ori beto mole aka benku ama anura me nya bidiye asana ade achimie ne okay mami mi baba ya no wa onu akasa junso ahwe agumi baba ya no so wa junso ni junso wa junso agumi mi baba ya no so aplago omu so he mami wori play abo junsom abo mi bananim se wo sa ne yade mami enti se no afia ya timu nti wa bo mi banasum sa mami bi ekoka adani ntokwa mami no odi mami na atam na mami no so odi na atam die ba ni se ya na no oya eti mami no play na mami no reply na o rebu no onu so tamsi kan echa mami no
yasɛne video ni nyina ma hu say me de sika edwa ne sa wo ho wani hu ye yatwa video no asɛne mame papa una de masam ko ka kire mame no ekɔ wo dem 12 o de sika etwa no etwa ye meto ye etwa no o de dia na ye wunti a wo de sika etwa no mikunu eka kire blabi Abraham sisi wo koto enie video na da so enie o ka kire bla ne say oni sisi a onum galo village na sisi a yenya den simi wo sika membo ai ma me ka kire ne say simi kunu nu an say o ka asem kire mikunu a obesa kwa ka kire bla ne ne yere no ento say die bia obeya ama me ka kire ne say ama me ka kire bla ne say say me nko ade a Mr. Free etie kasa we na oti de bia oti station we tuna yes Mr. Free no kwa na bia ho say omo ko fa ni yale papa Ernestina wani so wukunu meba Ernestina papa do you respect your husband me bunu na fe de na aba adekura ma ebu emba mu ne say wa wale me woni me abresi fie wodi dan na han ama bla ne so han yedi ama wodi dan na ama bla no ama mbisa o se ha me ne yesa ama wodi dan na rent na wo ka kire me se wo so ontinam na tam so na wa ye den na wakọ 3 rooms mi hu na 1 room na osi ye wudi a 1 room na osi wa hu na asam wo ka ti ese no me brem bi na esi 3 rooms no Ernestina entenu o ka kire wukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asa no o bla no me pa cha me bua na pa eju obekoto anim okoto ye o ma ne trene nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no die ntina wo ka asa me bua na pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakọ honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no mikunu dwuma sai ye mia na mkoso me eba ma yedidi ama me kire no asoro na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ibo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma adwuma mitimi kire no mikunu fa nche na aboba na fa kopetegu ayi no me kire na mikunu onye adwuma me se free ya munyina tia paasofo nyina mu tia me bua mikunu obua no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se mi hu bebi a mitimi kire ne se da ya de uhuna de me da bibi ba se menya adu a mitimi ya koye wo ho ade o ma me bodua wabra o mpene so o mpena wade ne so pachan meba mesamba subio arofoni ade share be mai wo condition meba Mr. Mobi enkasa bio be mai wo condition o se eye meyere ọba no owusuban se ojai suban noa ye betena sumdwiem enti Ernestina o se na mebu no tobo na enti atwam sese ebuo ni ho de be ma no ka sese ya kyere me wo mikrobia na yo asante manim ne se owusuban wakasa ono nso wakasa mede mani hwe mede maso fam me hwene mano ni nyina ye adwuma me pese me hunu firi ho se wo suban bi a ukunu se wo jaya ono mi enu ntam ya asomdwie se suban kro no ubetumi ye jaye se suban na asemi wo suban no onu ukunu ta ubetumi ye jaye metima jaba de kura be ma wo betima jai ne se mpanifo ekasa mi kunu pese o jai da woni be amatia woni oyiri bedi nkoma na adechi ana odi akọ o se we ya mebla ubetumi jai o jai dia o jai kokwansa me jai okay eye enti be ma di kokwansa oba usuban enti we nya ne de
na we nyae ne de mesre mo na maka se obey ote be mai fie be mai ono nso te oba ne te na ba ne nso te ne te me mama bedwafo enka bi e wo saasem we mu enna me ma wonu mu nso musa hwe de mabusai enye wonyina so e wo fitiem now be ma no de ha no e wo ba yi ho atudwa wo ne nkyire mu oba no nso de de ha no e wo simu emebi suban bum se bum ankasa emebi suban nye why we nyina wan say enu hu afere ababetina program yi so ka ensem bone fa abrante hu we twa be man sa sei hwe de odisi kan etwa be man ensa adafo hwe no kwampanyi warawo o hwe be mai kura na mde hu ni say asa oyo obi mpo ompekasa ompen ho asa ompekasa ana emebi so yo margin say so mukwa ware na se be man ko ba die omode be yabofram no ansha won se kura na ompe ansha so obi hu kura be piesu a oni nipa no ebebo atwede sem ompe wo basem na de ompe wo basem ope ne ba na asem ope wo ba no asem be ma ne ba no pe na asem ompe na asem enti mi ompe me basem na me na me pe wo basem mi ena me pe wo basem she ayana emma mumiense yesuban ho emabi mumiense yesuban na ayana yewo suban bi wo ye ho a enye so even po so ukra ba fano so ba o because unim de dachi ba be yi aba be hwew na wo ye o be yi o be ba de wo titi na ye wo so ma no open masa mo bua o chese o se kra o se wo se na wo se wo nye se open masa na wo bua o obi ba no mo a wo titi no onu mom na open asem onu mom na wo ye ni biye e o musa kra na bread ye ensu nya de shine ni edin o de shine ni edin tu de se wo ba why se wo ba no bi ba de titi no se no bi ba de titi no na emma mumia for rentu ye hofo se wo tie mi anopa awia na se numre ya fai efetu hu pa fa okunu ba sa wo ba be mans fa wo ire ba sa wo ba seni unya hu so be man wo ba de na ye se me kra ba de na me de na ye de kudi ni be bi dachi ansha dachi mpuna wonim ni maame ansha dachi wonim se maame bi pu e wo ba bi obefo wo se ni maame wono oba be titi skade ama wadi wo agya ni maame enso ukurumba na so betete no do for wa na so wo ire ba na so no so nhwe no mpe na asema eno so wa asema wa wo jejireje fatu hofo omi anfa wen fentu ye hofo ya hwe video no mema mekasa enwa menkasa wo ho pii so wo be fa wa asema me do besia se na medika ka ne first no ya pa mucha wa so be subscribe no like no share na when me notification bell no so notify so be videos bi am ya na say updates bi am sabeke bi an unsu benye bi ade ahwe media na Queenblings macro. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations
with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.